Yo, meda ase. Yɛfrɛ me Paul Sechman Apenu. Meyɛ adwuma wɔ foundation ha as the executive secretary. Na mesan yɛ community development manager ɛwɔ Newmont. Na ɛnɛ de, nea yɛhu yi ɛyɛ nipa bɛyɛ sɛ 51 a wɔfiri yɛn mantam ha a yɛakɔma wɔn nteteyɛ ɛwɔ heavy equipment operation. Ebi yɛ dump truck operation, excavator, forklift ɛne nea ɛkeka ho nyinaa. Na wɔn kɔsua adwuma no wɔ Akrisipa kurom a ɛwɔ Ahafo, Brong Ahafo. Na company a ɛma wɔn training, yɛfrɛ wɔn GIMS, Global Institute of Mining and Safety. Na ansa yɛ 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 ne GIMFo ɛkɔ agreement no, yɛn nhwehwɛmu hu sɛ wɔn training a wɔde ma youth no in heavy equipment no edi mu paa. Nti yɛ detailed assessment ɛna yɛne wɔn kɔɔ agreement sɛ yɛbɛpɛ sɛ wɔn bɛma yɛ youth no nteteɛ. Na Nyame nkyɛn, youth no kɔɔ yɛn nso kɔgye nteteɛ no, kyerɛ sɛ wɔn ani agye paa. Nteteɛ a yɛde ma wɔn no so na quality no yɛ very high. Ɛnti no wɔn yɛ well equipped, well composed and ready for the job market in terms of heavy equipment operation. Na nea ɛka ho bio no sɛ Nyame nkyɛn deɛ, yɛaboa wɔn anya certificate ahorow bɛyɛ sɛ 4. Wɔn nya Mincom license, wɔn nya NBTI certificate, wɔn nya driver's license E, ɛna wɔn nsa nya fire and safety certificate a ɛno nso ɛbɛboa am ayɛ akadeɛ a wɔn nso de bɛbɔ wɔn mo bra. Afei no, yɛ hope sɛ saa akonnwa yi a wɔn nya yi, wɔn nso wɔn bɛ position wɔn ho sɛnea ɛbɛyɛ a wɔn de bɛpɛ adwuma ɛwɔ ahorow bebree, ɔman nyinaa ɛne amanano nyinaa, sɛnea ɛbɛyɛ a wɔn nso wɔn bɛnya akonnwa na wɔn ayɛ adwuma no wɔn de abɔ wɔn bra. Nti ne botaeɛ nti a yɛyɛɛ saa nhyiamudie ɛnɛ ɛno no.